Etimi aye kamana quickly yemram na chese na no pay nsema hodo a edi adancheche de ebu afumpa no yemfa ho nsem entimi entudwa na no pay na bibia enso entimi enye kama na ukopiem e ade se nsem pi na no enso eba enra e ade se the CAF Champions League and the CAF Confederations Cup no yetimi enso the draw no eba bonten na so far ukopiem ase na nenchi se no enso esi ekoye the CAF Champions League group A no e say na esi ati ukopiem ampa utim say yes groups ni bi wo ho a ano e dinye papa e ade se group A Sompa from South Africa, Pyramids FC from Egypt, TP Mazembe from Omayani D Enso Eri Dr. Congo and a club and D Enso Niahua, Womo Enso Etimiaram L Group A, Group B, your club and Didi Wak of Morocco, Sasuna Simba SC, club and Didi Asek Mimosa, and a club and D Eddie Galazi, Womo Enso Etimiaram L Group B, Group C, no, your ES Tunis, Womo Eram, Pedro Luanda from Angola, Al Hilal from Sudan, and a Etoile di Sahel, Womo Enso Efromayani D Eddie Tunisia, Womo Enso into the Group C. Group D, no, your Al Ali, your CR Belouizdad, Sasuna Young Africans, and a club and a Didi Mediama Sporting Club from Ghana. And on to way any new groups are who to are, and they captain us, no, Womo Enso Etimi Eti Ababonte, Yanko Pimo, the Confederations Cup. Now, Oko Pimo Confederations Cup now, say na Shisheno AC Etie. Group A, no, your club and a Didi USM OGS, Womo Etimi Arum, Sasuna Future FC from Egypt, Womo Etimi Arum, Sasuna Supersport United, South Africa, Womo Al Hilal, Evro, Libya, Womo Sompa Sports. Say no NSWC Zamalek Football Club, Womo Etimiram from Egypt, Club and Dean Edi Sagranda from Angola, Sasuna Club and Didi Alta Sole, Womo Etimi Aram, Abu Salam, Enso Etimi Aram Elwa, Womo Enso Etimiako, Natchese, Ometimia Complete Group B, no, Group C, your Rivers United, Club African, Dreams FC, and a club and Didi APC A Lobito, Womo Enso Etimi Aram El Honum, and a latest update Kakra Eba Nano Paya, Yere Hon Semino Etuja, Group D, your RS Bekani, Womo Etimia Rum, Sasuna Club and a team, and so Eddie Nobles A Noras, Womo Etimia Rum, Stadi Malian, Etimi Rum Elho, and a club and a team, and so Eddie Shakam, Womo Enso Etimia Rum El A Group Dia, Womo Ena Etimiako, Natchez or Matumiako Bomodin, Natchez clubs are Hodua, Womo Enso Ebetimia Picaco Pim, or the group stages idea Hon Semnum, and so Etimia Banano Pay, and with Jumadin, and run a bit ja, saying after Sefi Fatana, I just so met me at Yatum, saying I'm 2030 World Cup, no, I just so many Eddie Morocco and so many host na bibia timi ay kman no era beto just say Morocco mine no ehwe say na new stadium 95,000 capacity wo mo betimi asi na twese ne no wo mo enso etimi dia host 2030 World Cup no na bibia etimi ay kama join so na was so pan na no pay na say de ne mpanyfo etimi design is what stadium no na hunu say de echo Sports. All right, there no a stadium fufra Omayana G Eddie Morocco. Womo hweso betimi edi agu akwam na 2030 World Cup no. Womo timi enso edi aboana bibia etimi ayekama. Eno enso latest update to janano peri hon semno etimi apa. Na mami fa nko piem elsewhere. Omayana G Eddie DR Congo. Wonim se ne club akwa ne di TP Mazembe. Womo panyimpa president papa ne di Eri Moises Kaitumbe. Panyimpa na timi aboa after say ne club and di TP Mazembe. Womo etimi erum the group stages of the CAF Champions League no. Report am in second and
and say $2,500 akọ ediama each player ono esi akan edema club and din edi TP Mazembe edi ho nsem no to dwa na no pay eno ti bankroller wono enso atimi aboa ama $2,000 club and din to puza Mazembe wo mu players no bia enso atimi agibia gunibotoma eno eya ni gisema eko enso atimi ediama club na yeri ho nsem to dwa ye mepiem ofie na ye bepiem ofie wonim se eda enra ena chese nei Ghana Football Association elections no na no rather ene timi eto dwa na after that no adese Ghana your former player and your former coach Papa Ndin Eddie James Akwasi Apia Mayele adese panyimpa no yetimi bond din say ene Ghana Football Association Executive Council no womra no mfa nim die enso meboa na bibia enye kan no ena abeto dwa se ne panyimpa no yesi all consider say nyame ya aduma ahwa wore o man din Eddie Sudan adwuma no enso betimi ato na chese wa concentrate Ghana Football Association ye esco no so na bibia enso atimi aye kama eno latest update ano pay no mensa eka eri free Papa Ndin Eddie James Akwasi Apia ne camp eba na no pay na Papa Ndin Eddie Ket ESO Kreku panyimpa na di nkomo na Ket ESO Kreku si yemfam to dwa wo se nei no ade se ene wo kopiem club and din anaso oman ne din Eri Ghana mu hade a ade se football na football na ye no so no oye nyina ye penimdie ene support na atimi aboa na mom ni nua panyimpa ye friend George Akwasi Afriye wo se panyimpa na wom se Ghana Football Association elections ne de wantimi an contest bi na mom still obehia na dwen se obetim di nim de ababeboa na the Ghana Football Association no enso atimi anya aye krabehwe wo se ne panyin no ebetim di nim de ababeboa no mbema no special role bi no enso atimi play the Ghana Football Association eno nkoma Edwin Simon Kriku wono enso eri to jana no pay dwumadi no so na Charles Kwakwa Sampon ba ne Taylor wo se quality ne the Accra so folk do pa ne mom enye akase players ni be yi o makomam se o mu si akan the Amakro club and the Accra House of Folk eno nkoma kakra panyimpa no enso eri eje na no pay na kopiem wa Diana Stars wo se ade agima badi packet dan no a just the Bet Power Premier League match baako enso etimi etodwa just Diana Stars to atana baako ema Brekum Chelsea woman timi Sierra Braka and then matches ne beto aso Bechem United ebo Mediama Sporting Club House of Folk enso betimi abo Dreams FC enso atema Club and Didi Nations FC ebebo Legon Cities Sasuna Carrera United ebebo Great Olympics enso atema FC ebo FC Samates Sasuna Gold Stars ebebo RTU Club and the team Eddie Heart of Lions ebebo Tano Bofakwa Natchez Accra Lions enso etimi abo Krobia Kumasi Asante Kotoko where matches ahodo a eye ene ochina no eno enso betimi atodwa the Bet Power Premier League media hon sebe no enso etimi atodwa na bibia etimi aye kama quickly me na homra ye ba ye ram amanone Natchez amanone nsema edi adancheche na no pay no yetimi Eddie hon sem enso etimi atodwa sha no so se ne ade se ne so point community gala no after say ne kwasiade etwam finals ne pa na wie ye no champions no Brady number 1 no pay yene omo ebedi nkomo na chese ene omaba so bode no yetimi enso ediamo omo dwumadie no so na bibia atimi aye kamantie na ehomra ye ba ye ram na chese ene amanone nsem no yetimi enso ediaba dwumadie no so ye ba sisia 90.7 FM. Yamfe Hunsem Entimi Entuja, Nabia Entimi Enya Kamana quickly ye rum, not just a over the weekend matches a draw 80 Atojano, yet me area Hunsem, and so etimi Ediabana quickly best starting seminal, Edia from Miami Jean and Swede France, not just a friendly championano, and they are Dajani Pusu Sansa, Ea Memenja, and until matches a Pinano, and so betimi Atuja, Nabia Etimi Ayakama. Now report I'm in second and nano pay, and it's a no copimo the friendly championana, matches a Beto weekend, you know, say na Honshi Asiatia, I just meant Bobo Kuno.
enso etimi abo one game sa game no me no ment any GC Nice energy ebo ani Reims ebo Monaco na chese odat na yebenya Marseille se obo Le Havre club and GD Stade Brest ebo Toulouse Lyon ebo Lorient Montpellier ebo Clermont-Foot Arsenal Lens ebo Lille Metropole Rennes ebo club and GD Paris Saint-Germain we nyina no matches ahodoa eno enso betimi atodwa the Frank Champagne no man pay no yere ho nsem etimi atodwa na ukopia the German Bundesliga just na matches ne bi enso betimi agepene atodwa Osberg ebo Darmstadt Borussia Dortmund Signal Iduna Omobo FC Union Berlin Club and Didi RB Leipzig ebo Bochum Stuttgart ebo Wolfsburg Club and Didi Werder Bremen ebo TSG Hoffenheim we nyina na matches ahodoa ne ebetimi enso atodwa the German Bundesliga anopa ne yere ho nsem enso etimi atodwa Club and Didi Bayern for Leverkusen odachna Omobo FC Cologne Club and Didi Bayern Munich ebo Freiburg Eintracht Frankfurt ebo Club and Didi FC Hebenium we matches ahodoa and then your channel eno enso etimi atodwa elsewhere the German Bundesliga anopa yere ho nsem enso eba jumadi no so yenko pimo the Italian Calcio Serie A na matches ahodoa betimi atodwa no yemfa ho nsem entimi emra na the Italian Calcio Serie A no yebenya Inter Milan se obo Bologna nyame aduma ne 1 p.m. and as game no etimi atodwa eno achi yebenya Club and Didi Juventus Juventus Arena womo Torino elsewhere yebenya Genoa se obo AC Milan eno match back eno enso betimi atodwa 6:45 na sa game no enso etimi abaso watchna yebenya Club and Didi Monza se obo Salernitana Sassuolo Frosinone ebo Hellas Verona Club and Didi Lazio ebo Atalanta Cagliari ebo Roma Napoli ebo Fiorentina we nyina no matches ahodoa eno enso etimi atodwa na bibia etimi ayekama yede ho nsem enso eba na no pay yenkopiem La Liga Santander na chese La Liga matches ahodoa ebas weekend no yemfa ho nsem entimi emra na ene ukopiem La Liga no ma matches ahodoa etodwa no Cadiz boboko no enso etimi atena fie na chese fiero antu a kramo betima pakene nioma esanse sa game we no adesa no betima di esanse Girona this time around womo form no ewo show Cadiz ebo Girona Madrid ebo Osasuna na chese club and Edin Edi Mallorca etimi abo Valencia yebenya Sevilla se obo Rayo Vallecano ni nyina no matches ahodoa eno enso betimi atodwa yere ho nsem na eba na no pay ewo jumadi no so yenkopiem na ochina matches ahodoa ewo Stadio Ceramica yebenya Villarreal se obo Las Palmas Atletico Madrid ebo Real Sociedad Celta Vigo ebo Getafe Deportivo Alaves ebo Real Betis Granada enso betimi abo FC Barcelona na chese bibia etimi ayekama eno latest update eba na no pay ewo jumadi no so na chese bibia etimi ayekama yenkopiem elsewhere ewo English Premier League no na yemfa nsem na emra Luton Town ebo Tottenham Hotspur Burnley ebo Chelsea Everton ebo Bournemouth Fulham ebo Sheffield United Manchester United ebo Brentford Crystal Palace ebo Nottingham Forest na chese bibia etimi ayekama eno ya matches ahodoa ebetimi atodwa ewo English Premier League nyame admo dachana matches ahodoa etodwa no yebetimi anya club and Edin Enswede Brighton, say obo Liverpool, West Ham ebo Newcastle, Wolves ebo Aston Villa, Natchez nyame aduma big game of the weekend, you know. Arsenal the Gunners on 3:30 p.m. Nyame aduma chana womo enswede timi abo Manchester City, na bibia timi ayekama, eno matches ahodoa weekend, you know. Etimi atodwa dia honsem, enso etimi aba, yenko piem ni emfa nkomo kakra, emfa free clubs na katemra, na yanti asem de reporter etodwa Manchester United supporters no, reporter etodwa, and it's a legend, papa ndi say Alex Ferguson, panimpana no pay the urban send yure enso etimi akanchina gu and it say Alex Ferguson me no kasa no ni kantima ni chocho mucho ni personal person yire adjust what one nanom e won siedo eno kakra etimi aba no pay no Manchester United funi nyina ne mamu yako eno kakra etodwa o join show na was Sompa 90.7 FM obon sa ampa mamini foni woni say Alex Ferguson wo mu foni eda so kama bibia enso etimi akonkan enso still enya ade say mamini me no kasa yi wo ka krati asefo ho wati nanom e won siedo na reporter eba nano pay and it's a club and did Aston Villa almost striker Abrantia and Didi Oli Watkins Abrantia no reporter eba and it's a wetimi sign 5 years contract me no kasa Abrantia no wotimi atena Aston Villa till 2028 not just wetimi abo adwuma ediama Aston Villa boboku no and your latest update no pay no mensa etimi aka na Marco Reus we panimpa edima club and the and so the former coach edima Borussia Dortmund panina ko din komo was it 2030 World Cup na ye dey call omaya ne din edi Morocco no was hwe o kama wiase nyinate was in FIFA sikadie pa was in the ekobasa people from
mpo frɛ ɛnɛ FIFA sɛ ɔmmra na kyɛ sɛ ɔmɛgyi sika na ɔmo host World Cup or the right na bɛbɔ ɔmo wɔsi na ama the quality of World Cup no a start AFD ɛba fam ɛne yɛn nkɔmɔ a papa de den ɛnso ɛde Marco Royce wɔre ɛtu gya na anɔpɛ yi ɛwɔ dwumadie no so na papa ndidi Jerome Boateng nkyɛn mebɛyɛ story wei sɛ panyimpa no anhwɛ wobɛtumi adwane Bayern Munich na watumi akɔ akɔbɔ adwuma na reporter ɛba na anɔpɛ yi ɛne sɛ papa ne den ɛnso ɛde Jerome Boateng panyimpa no deɛ ɛba no sɛ Bayern Munich mpanyimfo ɛnya de ato n'anim sɛ ɛnya adeɛ sɛ wɔmbɛtumi asan no ɛsiane sɛ nei no ɛnya adeɛ sɛ ɔkɔ ɔmo plan so nti after 4 days training ɛde ma Bayern Munich no ɛnya adeɛ sɛ Jerome Boateng wɔtumi asan contract ɛde ama club ne den ɛnso ɛde ɛyɛ Bayern Munich a ɛno ɛyɛ latest update kakra anɔpɛ no me nsa ɛtumi aka ɛwɔ dwumadie no so ma memfa nkɔ piem ɔ club ne den ɛde Paris Saint-Germain na ɛwɔ Paris Saint-Germain reporter ɛba ɛne sɛ 4 players Ousmane Dembele Kolomwani abrantia ne din ɛde Living Kazawa ɛne Ashraf Hakimi wɔn mu nyinaa no yɛsi yɛtumi afan ne ɔmo yɛsi game baako ɛtumi tɔ dwa between Paris Saint-Germain and Olympique Marseille no yɛsi last month ɛyɛ adeɛ sɛ ne players nine way ɛkɔ keka nsɛm bi ɛtumi ɛde kyerɛ ɛne club ne din ɛde Marseille supporters yɛsi ɛnam so ama ne French Football Federation no wɔn atumi afan ne ɔmo nti for 1 match band ɛna ɛtumi akɔ ɛde ama players no na kyɛ so wɔn atumi asɛbo saa band no ansa na wɔn atumi return back to action ɛno ɛyɛ latest update a ɛfiri Paris Saint-Germain wɔn camp ɛtumi aba na papa ne din ɛnso ɛde Eric Ten Hag panyimpa na confirm wɔsi abrantia ne din ɛde Jadon Sancho no wɔsi still ɔnyɛ available for selection ɛsan sɛ nei no ɛnyɛ adeɛ sɛ nei nti aseɛ ɛtumi aba ɛno nti abrantia ne de Jadon Sancho wɔn matches ahodoɔ ɛbɛba weekend yi no ɛnyɛ adeɛ sɛ boy no ɛnso ɛbɛtumi asi akan na Mauricio Pochettino ne yɛkɔ bisa no sɛ panyimpa nei ɛyɛ adeɛ sɛ VR no ɛna kyerɛ sɛ ɛmo adwuma anaasɛ nipa ne ɔmo control VR no ɛna ɛsɛ VR no panyimpa no si yɛmfa nto dwa wɔsi wei na very simple wɔsi VR no deɛ nkɛ ni problem o nanso ɛwɔn a wɔn ti VR n'akyi na kyerɛ sɛ ɔmo kyinkyim fidie no wɔn ɛna ama ne VR no sɛbisɛbi nsɛmhunu aba ho ama ne amanfoɔ kora ɛrespect VR ne bi ɛno ɛyɛ report kakra Mauricio Pochettino ɛde ɛto dwa ɛde fa club ne VR no nso ɛho na Xavi Simons wɔyɛ former player ɛde ma Paris Saint-Germain FC Barcelona report amensɛ ka ɛne sɛ ne aberante ne sina ka ɛde ma club and de RB Leipzig na deɛ ɛba nano pɛ yi ɛne sɛ Xavi Simons na ɛyɛ likely sɛ boy no wɔn nso bɛtumi adwene either Manchester City anaasɛ FC Barcelona nyame adoma next summer yɛsi Pep Guardiola Philippe boy ne brutal ɛno nti ne wɔbɛhwɛ sɛ nyame adoma summer no wɔn mu bɛtumi awuram na kyɛ so wɔatumi akɔfa boy no nso atumi ɛdi n'aba na ne Diamante ɛne sɛ ne Qatar foɔ wɔn mu bid wɔn di awuram na kyɛ sɛ ne papa ne din ɛde ɛyɛ Sheikh Yassin ɛne papa ne didi sɛ Jimmy Ratcliffe mo na kyɛ sɛ sika wɔn tumi di awuram na nkɔmɔ bɛfa club ne din ɛnso ɛde ɛyɛ Manchester United no yɛsi Qatar foɔ na tumi apɛgye wɔn sika num sɛ ne wɔn tumi ɛdi aba na kyɛ sɛ ne after so wɔn tumi de 5 billion buy a Glazers na nyɛ no wɔn mu si apɛgye saa sika num na kyɛ sɛ wɔn tumi di aba na wɔn abɛhwɛ so wɔn bɛtumi anya bobo kono na bibia ɛnso atumi ayɛ kama ɛne update kakra me nsa ka na still on Manchester United Diamante ɛne sɛ aberanteɛ ne gyere Anthony ne girlfriend a wɔkɔka sɛ nei Anthony atimi akɔbo no wasibrim ne papa watimi adum no pa ɛno nti ne ama branch ne yɛ suspending no yɛsi ne Manchester Police atimi ato nsa ɛde afra bɛba wa no sɛ nyame yɛ adoma Monday on report to ɛwɔ ɔmo yɛ ne din ɛde ɛyɛ England na kyɛ sɛ ɔba England so do Manchester ɛna ɔde n'ani ɛtwerɛ na watimi aba ɔba mpanyinfo ɛkɔtoto na no na ɔmo ahwɛ sɛ ne nsɛm na ɔka no ɛtɔ aso mu anaasɛ sɛbi nyansasɛm bi ɛnso ɛwom ɛno ɛyɛ update kakra ɛfira branch and Anthony ne nsɛm no ho ɛba na mede wokɔ pm ɛwɔ England a reporter ɛba ɛne sɛ ne papa ne didi Gary Southgate watimi ɛde ne squad of international breaker ɛtimi aba on the 14th and 17th of October no watimi ɛde ne squad aba abɔnten na goalkeeper na yɛ Sam John Stones, Jordan Pickford, Abrante and didi Aaron Ramsdale we any 3 goalkeepers ɔtɔn nsa from Abrante and didi Levi Colwell, Abrante and didi Harry Maguire, Kieran Trippier, Luis Dunk, John Stones, Kali Walker, Abrante and didi Maguire, Fikayo Tomori we any Mrantia wɔde ɔmo Aram na kyɛ sɛ defense no wɔmatimi akɔbɔ adwuma ukopim ɔmo Melfides na Trent Alexander-Arnold yɛ Abrante and didi Enswere Conor Gallagher, Calvin Phillips, Abrante and didi Jordan Henderson, Declan Rice and Jude Bellingham. Attackers no Jeremy Bowen, Phil Foden, Jack Grealish, Harry Kane, Abrante and didi James Maddison, Edin Ketia, Marcus Rashford, Bukayo Saka and Oli Watkins. We any squad papa and didi Gary Southgate were Aram international break no Yanko PM man Jean and as a continent for Comibo. Now Copimo Comibo or may the didi Argentina world champions. One Enswere squad na babontin na say na she say ACT Emiliano Martinez
Martinez yetimi ato nsa afre no pimpa ne didi Francisco Armani yato nsa afre ne Yam Mosu wono enso yetimi afre no ene defenders ne say netie Walter Benitez yato nsa afre ne One Front yato nsa afre ne Gonzalo Montel abrantia ne didi Noha Molina saso na eye Jamie Pizzella abrantia ne didi Christian Romero Lucas Martinez eye Paqueta yato nsa afre no Nicolas Otamendi abrantia ne didi Marcos eye Pellegrini wono enso yato nsa afre no Nicolo Tagliafico Lucas eye Esquivio yetimi ato nsa afre Samranti Leandro Paredes brantia ne didi Guido Rodriguez Enzo Jeremiah Fernandez Rodrigo Di Paul yato nsa afre no Ezekiel Palacios Carlos Acares yato nsa afre no Giovanni Lo Celso abrantia ne didi Alexis McAllister Thiago Almeida abrantia ne didi Bruno Zappalli yatimi ato nsa afre Samranti we Paulo R.R. Dybala Jr. Leo Messi abrantia ne didi Julian Alvarez Lautaro Martinez Facundo eye Fas yatimi ato nsa afre no abrantia ne din enswere eye Alejandro Garnacho yatimi ato nsa afre no Nicolo Gonzalez ena Lucas Ocampos we ene squad Lionel Scaloni wori Abraham international break no na bibia enso atimi kama na Chelsea no Jamaican sa abrantia ne didi Romeo Lavia Bernard Badiashile Kenny Chukwuemeka ena papa ne didi Marcus Martinelli empanyifo we nyina no my feta wo mo enso atimi start training e di ama Chelsea eno a latest update kakra eba nano pray e wo dwumadie no so Lautaro Martinez akodi nkomo na yekobisa Lautaro se chairman na okra no betimi atena e ye club on 90.7 FM. enso do e intermunar season abrantia ne se yemfantoja wo so no betimi atena wo se ne agent kra ene club an din e di Inter empanyifo start e di nkomo eno nti obetimi atena no wo boadwuma na bibia enso atimi aye kama eno e update kakra eba na papa ne din enso di Mauricio Pochettino papa no atimi a gift abrantia ne din enso ere Mikhailo Modric watimi amane book no title da so Brave New World and that book no so sa abrantia ne entimi enkenkan na embostu ni moral na bibia enso entimi enye kama and latest update pa nano pay na so far papa ne didi Pep Guardiola watimi abomodin na chese managers so winning Champions League matches do pa no watimi abomodin enso atonsa watimi ba beto so second and epanimpa Champions League matches no winning do pa no the Don Carlo Ancelotti 109 matches and wetimi arene Pep Guardiola beto so mieno with 103 matches and wetimi arene papa ndidi Sales Ferguson eto so 102 and acheso kopiama Wenger eto so 882 and wet matches na wetimi arene and Jose Mourinho was 77 and enti Mourinho enso etimi eto so 5 and no update kakra eto janano pay enso e wo dwumadie no so na yere hunsem etuja na Minor Solomon winim so ye player de my club on the team. And so Tottenham Hotspur reporter Eba and he said the next 2-3 months and yeah there's a Minor Solomon and so betimi asia kan and latest update kakra and opa no mensa eka and so dwumadie no so na bibia timi aye kama and onti anopa isia no so say ene maka tro say ne ye ni bredi for enso ebetimi adi nkomo na bibia atimi aye kama e wo fiduam anom senti edan ho aba na chese atimi enso ade nkomo didie no enso atimi ahihye so winim se Sompa Inter Community Gala Maiden Edition wo mo eretimi enso eje eye trophy no yeri omo bedi nkomo anopai na chese omo basobodie no yetimi ede amomenti edan ho sima na yetimi ede nkomo die na ahihye so na anopai. Feel the magic in the air.
ɛyɛ adwuma ɛna ɛba discipline so a wɔn de yɛ adwuma paa wɔn te wɔn ho kasa nti ɛnyɛ mo nwanwa sɛ yɛ na tournament bi a wɔn bɛbɔ no wɔn tumi emerge as winners anaasɛ wɔn fall within 1 2 3 hɔ a wɔn bɔ wɔn ho mmɔden adeɛ baako a mehu wɔ wɔn ho paa ne ada teams ɛbɔ yɛ no obi abɔ ne ho mmɔden wohu sɛ binom yɛ adeɛ yɛ bobɔ obodin esumesi benten nanso ɛba nkɔmmɔdie ɛwɔ park ne so a yɛ ɛntaa nkɔ saa te sɛ deɛ na bredifoɔ no wɔn maake wɔn ho no wɔn ma pass na hu sɛ wɔpaase ama ne nua na ne nua nso te ne kasa Sompa Sports wɔn deserve sɛ wɔn gye as winners wɔn ayɛ adeɛ ɛnɛ minimum sɛ yɛde dɔm no nyinaa ɛbɛtoa wɔ ha emu asraafoɔ ɛnɛ emu nanamu nyinaa yɛde wɔn ɛbɛtoa wɔ ha ebio wohwɛ bredi a wɔn sɛ wɔn mo hyɛ aseɛ biara no wɔbɛte obredi di kuro wɔ ha wɔbɛte wɔ so nana nkomakoma gye na nkasa koraa wɔ paaki so nti na bredifoɔ no ho sɛ mpanimfoɔ nyinaa taa wɔn akyi nti sɛ panin ne taa wɔn akyi a yɛsika ofi a akɔda nsu deɛ na aka go ne afɛfɛ rain no ne yɛhia ampa nso no wɔn tumi ɛyɛ yi nti ɛnɛ mimini a ɛyɛ bɔsumi du ne deɛ ɛtɔ so nson kyɛ sɛ deɛ Sompa kaeɛ no wɔn mo a ɛson wɔn mo so nyinaa no ɛnɛ ne the ultimate winner no ɔba abɛgye ne boa mu adeɛ Sompa Sports nti ɛnɛ meka sɛ mpanimfoɔ no ayɛ krado yɛma wɔn aka aba no yɛma mo nso amo ɛne adwuma so na mobɔɔyɛ ɛne ɛmu pressure ahodoɔ sɛ yɛka pressure paa deɛ a ɛne na papa ebi fa ho ne nso ne nyinaa no wotumi gyina wɔ n'aso paa abusua no ɛyɛ ɔfa pam na ɔte ne nka it's all about the Sompa Intercommunity Gala maiden edition ɛto dwa ɛwɔ Nkranza municipality the champions mene wɔka sɛ ɔmo ofie hanom sei miame na nakwaagye ɛwɔ ha saa so na ɛyɛ bredi dikro panyimpa titi ano chacha ma bpf ha ɛna coach Mr Adams aka Kina Farmer wɔno ɛnso ɛwɔ hanom sei na Captain Fantastic wɔno ɛnso ɛwɔ fie Mr Adams, good morning. Good morning, boss. Yeah, come on here. Na me adom, boss. Yere Brady number 1. Muka asem beji ampa maji. Mr. Adam, Mr. Asadi we. Mu team no mu nhyɛ da ni any star player. Sompa Sports. Eye mu team no. But anytime bi a mo bobo a mo kyerɛ sɛ it's all about teamwork, team bonding. Mr. Adam, mu security any day. Boss, the medal no atiefo nyina ase. Na mo a mo hyehyɛ gala yi nyame no kure ni. E de aseda kɛseɛ paa de amam. Afisɛ yehu bi da. Okay. E won Nkranza man mu ha. Na mo yeye no. Mo ma ni gye kɛseɛ. E ba kuruma. Na wo bisa me question bi sɛ won hyɛ da hu star player e wo e team no. Your stars ewo your team no. Wow. Na se wo ko tournament a yo kwan a o de ewurom. Se we your coach and I would the team na numa o style of player say we the good game num because we a tournament. We don't play at times full time. Yes. And it say we depend on timer you may lose. Enti ese wo fa stars na hu kwan a wo be fa so na wo de awura game na watimi win game no enti stars na de omo ho na nso sene time no ene game ni sitie no ena ma wo hu the caliber of players a na yekura stars and na bi wo the lack of 14 abedi wo ho yekipa yi oprosini ohu obi akatamu ohu obi te se o chibafo ne stars you stars bebli na game no na mo kwan ama o ntimi ayo mo ho adi ama wo hu sa. All right, me that say back to the game. Mr. Adam, tournament here start here from day 1 and na 2nd September up to October 1st year di juma di ba na wi e dia na full set tournament na se anko yi na dia so ne ko ya Sompa Sports comes e wo say itimi bom modern na ye edge ye ho e wo sa anyoma no nyame no kure ni me da say na tournament de anase ba ku kasi mu a no mo be bleed misi yes
na mbeda mo organizers na si papa so wo hwe hawa musi security wise na si tie my arrangement on the field or kwanya na referee so is committee o mo na think say it was fantastic. And niankwe e wo ball no kakra ye just about some of the referees na dwumadia no mudi wo park no so in fact se na enye mpanyifo e ka ye team we ho a wo mukasa ye tie ene yenim ne ntia ye wo ho a nka in fact na ebesi no na nkenye ba ne nyina is part of the game. So what the ball asia we nyina Sompa Sports organizers no I think say you did a fantastic week. You did a fantastic week. Yeah, and said that nyam ho ayi bia say beba nya nsu anom ye beba bia the scene no man. It was fantastic. Okay. And nianko yie pa wo ball no mu de say me can is based on the players. And some of the teams nso na how I wo hwe say ye team. Okay. Say ye ba for that the way we used to control your supporters no. Ebi mu ntimi control mu de sa. Because say you to ani a obo na nadu kuru so wote ho buhu ulman kwaji buhu na bright so wote ho wo akwara na wo fie no in fact wo kura wontimi enye bibi bone wo ho but ebi mo ja o mo nkwara na no mo back field no so amboa the beauty of the games amanante okoso nti say be sro mo say ni temesa akonya bi koso sa empanyifo no mo tifie no so they should come and support ombo no support I think say they will calm the boys down na ma game na ye kama senebe ya ye nti bibia meti mi hu ayiba kwa na ekoso na mesumani ansa nje ho ebra na obidi buokobo prayer in fact having pa anti that game no game mani anje ho pa anti be say next time no mo ya mo rules na mo be ready a kire no mo mani nya adwuma wo meda sepa eno head coach e de ma bridge number 1 ena otis otunanum etu mamenko me nana kwaji nchen na panyini enso yenkutie na no di sema word me nana good morning nana pombo ko dia ye de nyame ase nana jebo ajanya ba bitu ye de sum na si dia aka ya abaso bodie nana the entire tournament say na osi hunu dwuma di metia matiefo ni metia nana kwa so kasa no fom pa okay Sompa Sports akansi okay okay c'est la question comme FM station ayo Sompa moi ya dit parce que akansi c'est ubemu BBC c'est oba yenyanche na o ma mrantia wo kunzo no so you say Bibiaba. Yes. Medasi nana breeding number 1. Eya ko ese mo start bibia ni de bia from day 1 up to that you tournament no. Abribia se bibia panini ba ko mienu bi. No the boys na chi no maba. Nana e dey na motivate me because your communities ni be break crowd hono ma. Se be one hwe ya obeka se bia panini kura ni o mo community no. Omo be no one say boys na ba no ma be bo mo ball no mo ko by mo there from day 1 he started tournament e copy say you wie ye no every blessed day sanya wa e be yime na dikro na den na shemu nkran ma mo yes ade bredi kroni ne di bredi yes o bre ansa na wadi enam senti ye bre anase uruma kwa je bre before ansa na wo chichiri kuro no nti ye bai na so pese kuro no koso nti bibia e beba kuro mu bia no ye mpanyimfo ye nkora ye mrewa mrante de ho dim se enimonya beba kuro no mu nkora no omoba no ye nim de baba besi o park so ba ye mpanyimfo no ye ho a ye nkwan be so be control nkora no okay ana nkora no so anya de bone na omode ba kuro no mu ade ntina ntim support wo mo ti ase di wo mochi ana ye so ye ni gide nkora no ye no ho anya se we nko a ye nya de baba bia so so ye bi di wo mochi na de na ha me se na teams no na ye be 32 na 16 no manhu obi akrompo assembly micrompo di ni team achi bai one bonti assembly so samre skaya ye ba baji ebeduru the friend say latter part na me say adishman new town omunyina so assembly man ye ba ko na go so
me home assemblyman so no crime say issue here by yi and ma assemblyman me hu no around a futu na me de be ma ekuru bia yes se o mnante anase o mpani bi etu anamon bi na sa anamon no e de ni monyama anase ade papa be ba kuruma se kuruma no etai eni kura okwakoye sa ade no achi se assemblyman se committee chairman se mpanyimfo a omo wo ho no sa ade na ade papa nko a emfa nim gua se mra kuro no nko ade a ese support enye se bia ide do na babeje cap no enye aduro emnye bibia bai enkunahye a ye de hye nkora no ene se me bi se me bigina park no so na se prayer no hu me se me gina park no so kora the one ne ho keka no be fasi a beba no e different so what you say enti ye be se eya de papa na omode bakuru no ma mpanyifo no omo supporting nkora no na omo man nkora no ahodin se ro mbetimi akwaye de omo ye no so de abafi me da se pa nana ma min ko kuru ranche di kuru nchen na me ne nko dinko Mira good morning Pacho fine morning apombo ko de Mira Yankopon ne nananom adahoma ye ho ye pa 90.7 Mira FM. ajebo anya ba bidru from day one utimi di wani monyam beta adwuma di ye a anytime bi am match de oba be support man ye fe Mira de na hu no tournament ya se a ususu se anko ye next time bi ase ye nya kwanya ne ye bi ma e wo se ye hyemu kena yo ene me da wase bebre na ne edikan medikan ya da adwuma efu ase okay na mada adwuma wura ase a wo hunu se bibi wo mmabunu mu wo nkransa a bunu east ya wanya ba bia so ankwa nkransa mom na omunya ba omutime ba hihye saa ade we no da na sepa na memma ene me nananom ena madofo a omoba ehun se board de tambia wo bobo a na so wonya sabi panyin bi amananta wachia yes ade bia wo ye no wonya panyin bi anta wachia enti mu nwie peye okay nti ade nti na ese ye nuanom ye ma ye wofase ye nananom ekoye ade papa agye ni monyama bra beredi kuru a ye ntu ye hu nsi wom emfa mom ese ye tu ye hu si won na ye boa mankura no so hu ni se ampa ye papa nom ye nananom ta ye chi ena efiri mase no na me ye goalkeeper o ketampo ayi wore sen tanko okay ona na metena ya ndi na me ye town keeper ye ko school so na me ye keeper ho okay ena papa ko aje oluma ya ina na tiwoi ono so no ni board bo pa okay na na nkoma je ono so na obobo e wo setek nkransa enti yenim se board bo no mfaso wo so na sata me ye tam no sabe yantima amfa anye bibia na mum enne yankura no so be ye bibia manne yahu se board ska wom dia ese ye tawo mochi na omutimu bo na omu ye hye omu nkuna ma omu so nyani monyam alright na tambia no omakasa a nananom nim kura nka yantima anya hwe se ne olma kan no e ka se olma ya bibaka se a ada na papa ya abrante ne ye frɛ no olma ya na obedi na de no na we olma okay enti tambia no ni din olma na de ewo ho all right na yantima mmoa ama nkura no anye ade bi ammoa ama yanya dimpapa anya sene olma kan se ye kuru no din de bre na di nti wo bre na wodi a eye ni monyam okay Matias here nana me da sepa nana me free won na ya hwene ya present ya awards no e din na obeka cho mo participate here ene impo organizers a ye boa madwumadi na e ba so Mira ne e meka kire mo ane se ye da mase bebre sene e meka no first se do a 90.7 adwuma wura nya wotimu no se ampa me de FM station konkransa Mira so join the show no e was Sompa 90.7 FM on Facebook and Sompa TV on YouTube I be say Brady Ford na that screen no so a omo celebrate no after omo J trophy ni every year no now team pa na euphoria no e was through papa and you team sampa shim cry pa Captain Fantastic Captain Fantastic who team sampa obo ejuma enche Captain bebam na e team e di nkomo Mr Adams who will be bika Mr Adams ma minti so Mike na ma minti boss we me me wo kan aseda na mpɛ sɛ e de mampanyifo a ɔmotae achi ti be srew
yɛba no mpanyinfo bebree taa yɛkyi ɛbaeɛ ɛnama yɛtumi agye trophy nte sei okay ɔkɔ bridi a kuruwura yɛ nana kɔgya deɛ a wɔte hɔ yi na ɔtɔ so mmienu infact ɔboa yɛ paa yɛ nana dukuru nso boa yɛ yɛankasa yɛpanyi paa baako ankoranzaman ma obi anim no yɛyɛ ɔfa biam ɔsupɔto yɛ kɛsi paa nana bright da bi a muhu no park no so ɔba no ɔbɛboa yɛ conform ansamo ɛne mpanyinfo a yɛntimi mbɔ mu din ɛwɔ bredi infact yɛ ɔhɔ no moafrɛ na yɛnya nte mu nka wo na ndɛ kɔsɛn infact ɛyɛ na ɛhyɛ yɛ nkuran kɛse nti ɛbɛda obi biara ase ɛne the entire prayers nso ɛdɔ mo ase ɔmo tie asɛm ɔmo aboa yɛ ama adeɛ nte sɛ yɛtumi de akɔ bredi a yɛdɔ mo ase na sɛne mepanyi kaeɛ no anytime bia mobɛfrɛ yɛ bia no we are willing sɛ yɛbɛba na yɛbɛboa ma ɔma adwumadie no atumi akɔ so na adeɛ nso ankɔ yie no ɛka mu baako infact yɛ best prayer award no ankɔ yie ama yɛ wohwɛ yɛ keeper no na woda pool mu no obiaa ɛka nasɛm he was a fantastic keeper na nka yɛsusu sɛ anka ɔno ɛsɛ mode ma no obi a ɔkipi clean sheet a bɔ obi a ntɔ na tenam ɛba penalty shootout a otimi ɛyɛ ne ɛwɔ nso na mode akɔma obi a wabɔ just 2-3 matches ama in fact ɛwɔ de anko yi ama yɛ wotimi sɛ na the player was worried after sɛ mo present award he was worried I think sɛ mehu sɛ na wɔba mo hɔ a na wɔkɔhye mo so why because I think he deserve it ɔno nkɔ sɛ hu sɛ ɔdeserve nti ɛbɛsrɛ mo ɔka kyerɛ sɛ scouters bɛba nti yɛsrɛ mo yɛ 1-2 players nso a moayi ɔmo no ɛbɛsrɛ mo sɛ mode ɔmo kɔ nso a monhwɛ ɔmo yie na ɛntimi mboa na ɛmɛnya ho animuonyam ɛda obi bia ase yɛda ase paa na back to asɛma no woka no ɛno nti na mebisa sɛ ɛdeɛ na nkɔyi na dɛn ne kɔɔ yie sane sɛ sɛbisɛ bi obiaa ne wawahu na yiyɛ da yɛyɛ wie no afei yɛbɛhu mfom so neɛ sɛ next time yɛyɛ bia ɛwɔ sɛ yɛyɛ ne sɛ nti mosoma ka yɛbɛtie no asopa mu na the next edition biaa no yɛbɛhwɛ no yɛatoto nneɔma sɛdeɛ sɛ saa berɛ ɔfa apam ne sister bia mobɛgyina ɛyɛ sompa mpanyimfoɔ anam na nananom apagya mu mu na mo so moagye abasobɔdeɛ no ɛno nti sompa intercommunity gala maiden edition champions ɛyɛ bredi number 1 ɛna wogya ne show ne wɔ ɛyɛ sompa 90.7 nanɔpɛi a nana kwagye ɛwɔ fie saa so na ɛyɛ bredi dikro mira ɛnso ɛwɔ hanom sei saa so na ɛyɛ assemblyman Mr. Adams ɛnso ɛwɔ ha wɔ mo ɛba abɛhwɛ no ɔmagye na ayɛ fɛ Mr. Adams join mpanyimfoɔ no na mo nyina ɛnyɛ fɛ na cameraman no so ntwa nti wogya ne show ne wɔ sompa 90.7 nanɔpɛi a wobɛhu sɛ ɛyɛ mpanyimfoɔ no nyina ɛwɔ fidua mu ha wɔ mo gye abasobɔdeɛ no na bibia timi ayɛ kama saa ne teɛ 3,000 Ghana cedis. We know enka 20,000 no ho. 20,000 no dia eno ye de koye project. Na we dia ye de playing body no. Omo fi from ote ye no, omo enso eje na bibia timi aye kama. Ai. Eno timira apam ene eye na Brady Dikru and I just say Ujani show was some 90.7 nanopaya. Womo ejene kama. Said ye share bona ye this na bibia timi aye kama. Makajo say captain wa and assistant coach Minana Kwaji e wo fidiama and a Brady number 1 Dikru. Nanaba Kefa Babia will be a good morning. Babia will be another Kefa good morning. Aye. Enti omo answer timi aka ama bibia timi aye kama. Miriam Patron Messi Antanasi bi mama ye. Messi Antanasi bi mama ye. Mira, so far, Monsa can maba so body. I didn't be catch some party for any you baby as some pedia nano pay Mira. The mecatre Abusia Doma or Mutia Cassin and some part fans Punina say, as a Dacassi, and a demaum. And I dare to be a some part manager and a Jumaya Fuina. I had a Saturday and I'm there to money. Yɛ so dedi kan na de so biem enye se park no so gina na yɛ de na dedi na yɛ wɔ hɔ no na yɛ de na asamojan yɛ so yɛ bunoni nkwansa so yɛ so e ka Ghana ho yɛ abonofo ti nya players best me na ba kokora na so bɔ Madrid am se na no kore so da se wu pa so a utimi hu se yɛ wo bi will be pa say it be me anya asemoyan ne masinum so nipa wo kuro yi mu okay enti mesere say mukita ye mu dia musu emu kwa wie okay na mesan fa sere mo say ekipa no mesere mo bia mpese bi ne bedu bia mo fa de no because ya bo ya je cap mienu a ye no
ball nwura ne pole first one a boy and ye nyina ball yeah the end me na me wa hanti nim say board ye bi anto na ono ba ko no the same thing wow yeah say bia ya ball 1-1 to 2-1 na 90.7 this be a penalties na bia one concede go this be a penalties na bia no kora no obechi asen abobo ahye yes ochi bi bobi so what you say enti message say ono de ene ye players ni bi a meet him the list abremu okay ena kurum akora Newtown akora me player ba ko wase akora bi twen ne pa mbo ne din bibi o ye Newtown sa small boy ko korokoro bi Benzema se Mbappe guy bi o guy name on je yo tia kitikiti bi on je best player yeah ono say odi yeah odi say on je best player ena sa pion ena sa de no mbo fan na yi additional sa boy bi a number 10 no on the pion and they don't grow quantum food and na gauchu so ya woni pa de bebre wa ha nti mesere se mommo aye na yesoso ye hwe tv a ya ka se nipa we firin kwa me da sinana nti wakan me wa fa pam wa ha oni management bedwen ho na o matimi abo na de tawa media mpanyifo betima bi o mo de abo mira mama nti o final ways na fe me mra captain chen ye mfa dwuma de nsi yo me da se bebre se ne ndi kan no eno ma bi wo a etosini a nokore nyame nim ene de ekase ye ne gi ho ana etro kopem se mo ana mo ye nhihye mo ye de enim se wa wo be di first ye be ma 20,000 e de akoye project amount ye be san ma 3,000 a eno so ye players no de team no de na mom me hu se MC ebo modern ma o mo de ball ene jesi ba ho se o de be support okay enso ye wie no saa jesi ne ball no ya hu ba bi kura ya san fa because e ba sa no kura nyame nim na MC su kura ya nhye na munyam okay e de ade e ba se momfa moa enti ka ye je cap no mo de na mo de maye na chi no na nka mo de MC de no so apie ye so sa MC se e bia mo amaje cap no momfa we nka ho e ba sa e hye ye nkunan ye nananom a ye di team na chi ba no ye hu sa mpa ne MC ye no se bi wa mrangu na mum se ne sese ko ye no de ate se one ye nimba bi kura fa na mum se bi ho de entwaye okay nti mesere se next time no mum ma bi nsi sa bi na e wo ba bi kura de a mum mo dana se mo be san de aba back na yegia yeso ye de kwa akobo MC din na MC so da obeba bredi bi a hu ampa se nananom so mo ba ya de no so ye dana se bebre okay ye dana nanom empanimfo na ahemfo ne ahemafo a mo won kransa manim ha nyina ye da mo nyina ase na kese pa no enkoma nyankopon ne ya nananom abosom na mewie mu so adwumafo ene musumpa ura odim de sumpa ba obesom nkransa mane asom Ghana man ye da maso bebre me da se pa mama nko mensa eye benkum so menu apanyini menu aboko de obebo din ama me Oyisu nana we yinsu no okay mira breeding number 1 my boss body e din kan monsa kan then I will catch listeners any omo participate in tournament na se na no pay di noma bi sisi ase na nsem fata anso so sempanfo amota yachi mutu manansi so eye bibia ma bibia aye boko maya bowi asundiem boni biansi ti mu amudi anim mo so medamase nyempanfo amotwa ho ahia da obia ase so ma gia tata me abo akoduru ba bia ese yeduru mera se eno ye nana oyinsuo no na watenenka ba mira bi di se jesi asema na wo kan e dwumadi no e ade ayama na ba ye pese e ba setena ena beside ne edi kan make provisions that e be mamu entina ye wo jesi sa ye cha mamu nti eno ne ye de ato se next edition ye besia ye no nti ye ade ye besia ba mu am ho de hia ne se da no draw betimi participate na modem a wo da na di e wo de maiden edition no watimi akobeda sa modem na di the second time eba ne sa jesi na beba ho nti dey ato say the next one aye bebo no na yetimi use na bibia kama captain ma memra on quick one na yemfa nsem no ensi captain good morning sir bibia boko die am ya dumo
wabomodin adi wo mayanim ama moba beje eye abodin crew a anopede na waka che mo supporters any entire playing body a omuti wo na anopede oh the America che me supporters name and crew for nyina ne say the nyame asese edu say e tournament no manyi ama no mo be fo aye so sa kopin say yedin kunimdie ni ba fi nyame nhira obi bia wo be support ye bia na onfa yensi so far mani so ade hunu pa ne say the playing body any entire place na mo team no mo bone haya ko ana say mo wani so ade hunu bi say mre bi mra mo be wuram division 1 division 2 oh yani so ade hunu de aso pa me ka che ode a chene mbe ya ma ye de a chese mo buaye pa because ha ne de ka se yetena abobo de ay mo aye chese mo pe ba bi papa de esi because bo ne de ye ka se ye bo a ye be yie ye ma bo ne kama kama nso be kwa na o ma sa de wa ba chiri okay wasa ba bi sinti se mo se mo be so ye mu aboaye de a mesere mo munyimu ye mpa na mo mo aye na mo boaye so ye nimu hwa mo da ye nyimu ma so da all right me da say eno Brady number 1 signing ena wotin karabushi hana brema kwan ne yatim di dwumade ne nyina sin na no pay na bibia timi aye kama nyame ya adom na odi adom bidum ya ye besan enso adi ahia mira wo bi kana okay ne me waka sane na woka no say next time wo ne sa agesi no etwen na foforo anu mom hode no kore ne ntwayi no kore de ye baako nanso no ye be fa na sa ye be da mas go ne maye no maye ade ama na so ani okay nti mesre se mom na se ne yetuma di kan no de na kyese ye di kan o ne ye di kan so no ni tie den nti mom na se ye prayers no se ne mo manager anda oruma waboa ma epese nkransa pagya no mom na se nkransa prayers no mo pekibi na bedru ba bi kura ibe hu se ne oruma kan na television so se wodo nsa kira na wodo nsa kira nkransa ni ba ama ono so animonyamba bi be kam wankasa ansa na bi ya kan nkransa kuru no because and am so ne ma ono so nya ba bi esi na da bi ono so aba beboaye timi da maso bebre mi ro kwaji so de ba ko so mesere mo se ye nyina ye nkwansa fo enti mesere se bedifo se ye bobo a ye supporters no ya na omu fie kura omo yi ama e dia ye ho ahi ade ye de aduro na ba bobo no nti ye ba daji akonti enya supporters okay ndigi se ya so ye nipa fie kurum ne de ba ye so nyina so ye nkwansa fo se ma fo ni nyina ye okay all right but I say eno na rakwaji nti obusia hana prebe kwa ni di jumadi ni nyina sinyame adum na odi adum bidum ya ye be san enso adi ahia okay nana yese mo nchia wae yo ode medical na mede check se ama ye ma me ba ko pe na ma me afia kwa sesma hema ene me papa na tete kwam tete sesma ene me papa ntambosonfo all right ene sesma fo nyina okay me chia na nkoma ko agi me hema ba ko pe me chia no bredi hema me chia no ana ma me awo me ama pokua so me chia no pa me chia bredi mai all right ene kanka bosonfo chia no me da chia obibia mira mama ntie we yo sane ye kano aseda ana ye de ma nkransa man nyina nananom ahemfo ne obibia ote yanka bia nguni se bredidi ya ode ya na ode asem sane da bia moto mun safre se mo ya nhihye bia ye de beye akansi a ye beba ne ya ba beboa ye da ye press no so nyina se ahofama enu atu ho acha omutimi nya de beboa ma ye di nkunim no ye da obibia ase na aseda no bi so nkoma me ba kofi abiam danso 90.7 FM edanase bebre odanso so onkransa edanso o Ghana edanase bebre all right bibia ye no oboaye honhum fam sika fam mpaibo fam ni nyina wo de boaye yeso edanase eda bredi man nyina ase okay eda obibia ase nkransa man nyina eda omo nyina ase edamase bebre medase Mr Adams cheri pa mi no bi na yen sorry mos meso me da obibia wotie enda no payase na mada ye supporters o me support ye nso me do bibia ase na me no kuro ni na no na de bi ye me fe papa se o hwe 2008 na Chelsea go win Champions League also that's 2012 rather na o hwe so mo ti o mo bas mu no mu nyina gina so na no na me hu bi wa o hwe se e free crankeba na ye ti kagu kam
na cars e di achiri na enyina aso da gina na e ka busi so in fact na ma kun say football ede nti e be sere doctor say so yeah onko so no yin on boy na ntimi nko chi obi bia e do bia o support yen so ase me ma me so boy bredi play tembi on ba aduane o me di bia no o se mo mra na mo di bi na monko eye me ma me ya o bredi e chi omo e do bia so ase ana amintie we yo mezo mse nana oyinzu na kasai da obibia se bredi man kontonso man me do biase me ankasa me players me do masi eni nkunansha o ma hye bredi kuru no ya me mo em tawo machi na da bia no saa de no ye megin sanko na me gidi se ye be sambo biem o di sen ye be sambo biem Fabia de na mbe san hye no ye be sambe gina ntwie de no anye di pakro so oboko abruchi mam na akofa players abakro kwan bia e be fa so e be gi bia e be sanji okay e be gi na ntwie ne we ne akone e be sanji di me da bread mo yasi okay me an kasa mini pa Mohammed ai me chia wo ba bia wo ana kuma kwa ji me chia mu nyina bread kontonso man me an kasa me daga to form wo kontonso me chia wo bia ne tumi empa ibo amade ta ye ji an kunim dia ye dia me chia obia. All right. May I say, and you know, Brady, the champions of Sompa Community Gala, and penny for now to your munka and I don't pay a Jumadiano answers. We dino a Benizadon Kobit my friend Eben Mytro, Sasuna systematic, one a studio be an adult roman and Funia who joining Nano, when you be a YouTube and a Facebook, no so a hair. Nemo producers no a queer asempaitia and of our pump and a producer may Nano pay my Jumadiana and so a manager. I don't pay when we special good morning to you all. Yakram. Magic system. Red one, Shawty. Yes, I love that. Feel the magic. Comme d'habitude, on est calé. Comme toujours, ça va. Ensemble on fait le show. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis, c'est bien faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh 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 oh. C'est pas seulement pour les bobos. Nous on vient d'un nous mambo. Mon ami si tu as le niveau.